Nti e ka se ubeya obi papa e wo fi a e ya me hwe obusuafo bi me hwe o ma pi me hwe okunu bi na o make ene e friend say o security guard o mo le say o show mo papa mo papa o mo se le bufu o betimi ni o bi security guard be o no ma le say ba o be ya wo e bi kwa na ankosi ye ni oku obi wa tu obi mo na bi na mo na kwa wa ba na say wa o nti ko san ko fune de say o show mo you afi su make ono no handle again o ma ono no handle they recorded series of these made on mobile program for money and money more CCTV ntia ka yensa videos in there is because of the treatment around so made them we receive free bosses no yɛde yɛmma bebree ekɔbatena nkrɔfo enchen nyɛ sɛ bi a ahokyɛ bi wɔ hɔ a na yɛ ahokyerɛ a ɛwɔ fie ɛno nti na sɛ wode wo ba no etimi kɔtena obi nkyɛn na nipa no ɛboa ɛdwene sɛ anaasɛ in your mind ne sɛ nipa no ɛbɛboa akɔla yi ma ebi ɔde na go school anaasɛ wɔbɛboa no ama akyerɛ ama na sua adwumadi trading bi a daakye wɔde bɛbɔ ne bra asan sɛ wo awofoɔ na wo mo wɔ hɔ no mu ni sika mbetimi ayɛ saa nneɛma no nyinaa nanso me ayɛ sɛ ebi mu bɛfa nkɔlaa ne kɔtena ɔmo nkyɛn a na ɔmo akɔyɛ slaves ɛwɔ ɔmo nkyɛn ebi mu bɛfa nkɔlaa ne kɔtena ɔmo nkyɛn a na ɔmo de ɔmo ayɛ te sɛ ɔmo pets ɛwɔ ɔmo nkyɛn ebi mu de nkɔlaa ne kɔtena ɔmo nkyɛn o me bɛfa na kɔtena me nkyɛn na me de ni bɛkɔ school odu ɔde ni kodu baby ɔne ne te no a school sɛm o de you forget kora ne na kyɛ sɛ wo yɛ ne budo ne dog kora wo ti fi a kyɛ sɛ wo didi a wɔpɛ no ma obi wɔpɛ a ɔma wo ebi starve ebi bɛkɔ kɔtɔn ade ahwe fifire saa bɛba bɛgu fie nso na kaprɛmpo yɛ ma no ebi bɛyɛ adwuma for so many years at the end of the year the day no o fi hɔ no mo akwa aketua kekempo a yɛbɛka so ɔde di gya wo hwan kekempo na abɔ akɔla no anaasɛ abayɔ no ana abranteɛ no ebi nso so krapo ɛte obi nkyɛnfo na ɛkwan papa bi bie ɛde ma ne nso a ɛsan sɛ ɔyɛ akoa ɔmo hu ne sɛ ɔyɛ akoa ɔte ɔmo nkyɛn ti no ɔmo si nkrɔfo ɛkwan opportunities bebree kwan a ɛyɛ nsɛm bebree kyɛ sɛ wodwe ho a wonte ase ka me hu yɛ ne sɛ ka wo fo obi so ɔbɛtena wo nkyɛn a so ɔba bɛboa wo na wo nso waboa no anu ti ɛna wo fa obi so ɔbɛtena wo nkyɛn wo busy schedules a wo ɛwɔ w'adwuma ho wo ne wo kunu ɛno nti na wo fo obi so ɔbɛtena wo nkyɛn ɛmɛboa wo fiade yɔ ɛne wo mma hwɛ na wo nso wetimi aboa wɔn ɛde wɔn asi baby saa na nkɛsɛ sɛ obi abɛfa obi tena ne nkyɛn a ɛkwan a nkɛsɛ sɛ yɛfa so a yɛde wohwɛ nordness ni bia so ɔmo kɔfa nkɔla ne bi fi north ɛbɛtena wɔn nkyɛn a sɛ yɛ 2 years na awofoɔ no ɔmo kɔsrɛ nkɔla ne fi wɔn nkyɛn ne de ba wɔn a 2 years ni du a ɛno nko adeɛ mɛte ɔmo so a ma sorry wɔn bɛtɔ ɛmɛ make sure so ɔmo tɔ baage emu nkyɛnse emu ntoma emu ni as ɛkyɛnse ɔmo kɔ awareɛ ɔmo yɛ wei nyinaa fɛfɛɛfɛ de ma ɔmo ansa na ɔmo ade atwi ɔmo lɔre fɛ atwa ticket ase ama ɔmo sika ɛde ɔmo akɔ ɔmo maame mo asomdue so nanso ebi mu deɛ aside the nordness deɛ no the normal tribes a yɛ nyinaa yɛ nimu no bebree na ɔfa akɔla ne bɛtema ɔmo nkyɛn a kyɛ sɛ atete emu raping ne ne keka ho nneɛma kyɛ sɛ excuse my word nneɛma fun a mo expect sɛ ebesi na ɛyɛ esi na nsɛm bebree sɛ no ɛba kyɛ sɛ ɛba abɔnten a aban ne nyɛ mo hwee nipa no yɛ kɔ report ne krapo no wobɛkɔ report no nipa na wo de na asɛm yɛ kɔ na ɔwɔ sika nti wobɛkɔ no na yɛ ne foolish case na akɔla no ne nam sa anano yɛ na prison yɛ prison donation na akɔla bi si maami ɔte ne nkyɛn ɔkɔtɔn ade a ɛkɔm de no ɔkɔyi 5 cedi to aduane bi yɛ maami ne se ade no wayi 5 cedi ato aduane yɛ ntia ne wabona mo wɔ ne menses ɔse bi na ne yɛbua ne ya ɛne yɛkɔyɛ no operation kro wu yɛ so still maami ne da so ɛbo akɔla na wo yɛ de wo bleed ɛna odi America ba police station so ɔba be reporting
na nsɛm bebree sisi meka wei nyinaa na ekosi papa bi a just ɔno n'ani afi ɔno no deɛ akɔla ketewa 14 years a wɔte ne nkyɛn ɛboa ɔne ne yere ɛsom ɔmo no wɔpɛ sɛ ɔne ne da akɔla nampene adan a ɔne ne bɛda no wama ne 10,000 naira ɛyɛ Nigeria ne siye ɔbɛma ne 10,000 naira akɔla nampene nti ne fi hɔ no mo ma treatment deɛ ne gyae wɔn treat akɔla ya to the extent said the last thing is so we brutalize akɔla ne serious pa ma kyɛ sɛ akɔla ne ho nyinaa paapae na asɛm yi kyɛ sɛ ɛyɛ bufuo sɛm sa yɛ awerɛkɔ sɛm enti no mentimi nka asɛm yi ana mentimi ɛmpɛsɛmpɛsɛm nsɛm ne mu nyinaa nkyerɛkyerɛ mu mehia obi nso adwenkyerɛ ɛwɔ asɛm mu nea nti a nneɛma bi sɛ ɛtumi kɔ ne saa nanso ansa na yɛbɛkɔ no wodeɛ ma yɛhwɛ video no sɛnea papa no na no ayɛ dedenden a ɛkyɛ sɛ nea yɛka ne koraa wɔnyɛ ready ɔmoma ne kwan na explain ne ho enti wodeɛ ma yɛhwɛ video no na yɛba a maka mu kakra ansa na ma invite nea ɛnɛ mene ne ba bɛ pɛsɛmpɛsɛm asɛm yi ho that way, sir. Please, just go straight. Because if you not beat her, you put your life hard. Okay. For not being your child. And a child of 14 years old. See, I discipline my own child very well. No. I'm doing it. Everything happened. Why you so like don't beat? Why did you do her? Utilize the small girl. Why? Okay, I sent her to go and fetch rubber. 2 bottles of rubber. 2 weekends ago. Some things you are saying is not even. Some things you are saying is not even. It's as if you are just saying. The rubber is here. You said I said that. Ebusua mo sɛnea video no papa na no ayɛ dedende wɔ kyɛ sɛ wɔn pɛ sɛ ɔbɛkasa koraa adan a ɔsoma akɔla ne sɛ ɔnkɔtɔ rɔba mbra according to nkurɔfoɔ ɔne ne tifio security man ne papa baako ogyina nkyɛn ka sɛ rɔba na ɔsoma akɔla ne sɛ ɔnkɔtɔ mbra na rɔba na mu esi ha ɛwɔ hɔ nom akɔla ne de aba nti den pa na ogyina so a ɔde bo akɔla na ne nyinaa nkyɛn mu ne actress bi a friend no Inhem was say is a mamoni here Inhem Nancy and I almost trust in you area move on to what to say. They almost try to metri papa bi Ako police station one penny. And no na or see o moments in the employee be grand story, ye be gradiaka, ye trust in ye train. Or could do what or be some money and here the bone in or say share. Mean fins and asiman same fool be say, see me or bar beside a public figure. Akolani is 14 years girl. Who person one in a damo on penny and said, who take your Akolana uma treating in our kuna, they be on penny. A hot and a catcher DOPs need be said. Oh, we a camera and into video now who's a catcher. Almost said they should take every part of the video. Now, if Nyane power, the better social media, no one making sure say a better delay with papa. Now, same way, send them a deep can make one to be come once. I mean, yeah, bosses, be more a man be mutimi and Yamabisa, meaning Yetia, Palapotina, or Binche, or Mutimi and Yama, a great penny, who wants a Yakua way, alternate chain. Okuna no okuna obi entimi go ni fi ngo bisa za akola na wote won chen o wen fa obi entimi go bisa no eye ni fi e wasie no ni fi obesi de na wahu enti de no ne saa no na cha se wakunu wadina ne ho adi free eno nti enne me sister Benisa me ene e ba be ka e ba be di dwumadi e hu nkomo ono so nche na adwe na wo bia wo bia wo hwe ye bia no mesre se wo so che wadwe wa asem hu na ye make sure say ye be share video yi or pim say we do a buying any a penifon somewhere or betting decide Juma Amayan say and send them fracra and until then Benis Apaba. We work for Papa. I said, oh, come me, eh, Apaba. I we did you, man. And then come in as a actress now, or to us. No putting a dear pan, the fire say, a dinner ma and Qualacotsna,
ebi mu nkyɛn a ɛyɛ ana madamfoɔ ne kunu no mu bi pɛ sɛ ɔmo ne ɔmo da den na ɛyɛ ɔmo hu nkwalaa no Bra wo yire. a wɔyere You know, or be out in there, be police need be an own yasam. Or once so cry, once some PM, but after a bad crowd, I buy you one to commit me, or you're in commit my mom's house, and say, oh, I police. And so I plan out, or so praying and no bonding. Oh, man, some of the kind of account. They are no bonding and I once said this idea of young ladies or more, but also more virgins new way now. So in tight places no longer. Again, tight place. Or a virgin, then I say action. Oh, they be or virgin, I say action. Ọba yes, wo yere awo ma na se bia. No, say simple and even the chemical ones. No, there are still herbals and artificial way of making your excuse me to say your vagina tight. Indeed, if so exercise. Yes, we don't close our muscles. There are a lot of exercises. Never be say, who surround no say, but we are friend yoga say yoga will say so yoga will say final go. And no you know, we are out here and make you tight. What you say? After class clothes name I to me make say you need this well no is what I about say oh was see ABM me or you know my own complaining there so no be say you are okay akono bone na remember bi mo e bi sem ene na we put the say when remember bi wa 2 years 3 years akola bisa say then no nya e free sa sex no go no akwa repeat 2 years 3 years no me bisa say akono na honhom na say suban ana say bibia na de aham bi na Ghana de bibia enya Ghana say Africa de ye bibia ya honhom asa doors akono boni ni sometimes any bibia na yo go so de go so de wabre any bibia ye de shop go so obi be say no na ya kan na ba o say me ka say o obronsom so se na nyankopon aka say onu se nyankopon po the power no po say onu ni to me ewo nipa be o no obronsom no benya to me wo nipa be o de obronsom ni to me ewo nipa be o na ni obronsom say o de temptation ma beto now why the what to so no tempting Jesus or the two it's Jesus no one way on call or no can say okay fine and they say that me ya be say me trust say net ya then so no no how to say what is I no want to do it no all the temptation don't matter to you it will not be decided whether or not to fall into it or not it any be there that bro on but nyama na ye nipa na ye decision na me person ni bisa say eya na ye nkola no omo dressing bi a omo dress wo fie ho a omo yere no mu en dress sa dress ni bi ene ma me omo ho ye me ma na kono ana se se omo ho eya na omo susa sa no omo ho ye fe ebe ye fe che omo yere no enu ti na ti mi mo omo nya akono wo omo ho sa na mama the dressing ben ana eya made for and kanka near from free village dressing men e wo dressing akono say or you're not if you particular said automation and view and I'm short automation and because of it's dressing ben abet me compare to apara na I said oh akore dressing akono say or madam of the house that be ni akosi say akono mo ne member and yet dressing na akora dressing and they go on so was it my go they are very cautious say omo ko family omo fa akora no mo fu ana mo family na mo fe ehu e wo mu say akora ko ana say made ko no have ji ku ne fi ni say it's omo nya sa mistake no so go be fa like any average looking person so what you say nya that you yeah come say made nya obia na dream so say we know that now for some time na pamu dey we will go on be who my family na be me family na you come to understand my family will come to accept you our relationship will become stronger and you know me the over sana na say ya kwa kusita na wanga so beka say ujai nti enye ade na why na dey say o me kofa osi mesi aba maybe 2 years man drop no dey nti sa nti wa kofa na be o kofa obi a
ebia dachi mu ye na mu a ye gusu ye eduma kona nipa na benya body na ne body shape na de of like obi a otimi ene madam na ye nye pe and I said there will be no competition between Ono and Osana. Na me bisa ebi mo eyese obefa obi abetena wo nche na obetreat ne se wa wo nua anasa wa wo ba. O ma me kan no kwaya so. Eyesi edim padie ankeye. It is so treat obi ofo obi ba ofie. Na o treat ni pa ne say wa wo nua de biara da biara ni pa ko bia kan se odin ana odichi. It inka wo edim padie ankeye o kan no kwaya no. Enso so na me enti ni pass o ni pa die o kasa o ti ni pass o bi kasa o ti ni pass ya no bo na me enti ni pass the reason why people do certain things but some of na so o ko show mo abonten kra the way they will chastise certain characters oba ko hu obi wo so obi so ye na se na oba kasa bo fa wo no hu ni pa ni say ni pa we do o si mesi we do ko so be ko ni fie there something different why you say na papa we abro akole just because akole na reject 14 years 14 years akole na sa 10,000 naira first room na ko pa sha we ni sesa se ye pa side check first pro na kwa ko pebi we can say Nigeria my am but me but I shall for the African music on doors. So I said, Unya, who day chia, on your pound, or many pieces here. Oh, here now, so Ufia now, so and yet, I used to go to winning stars, I can say, if you are the pound from the boy, the man of words, when they are vanity, while just a man of baby, as a phenomenon. And someone Nigerian any star is a chain. Other African countries and I say Ghana. What video na buy na mama because say the Nigeria for no do na je Ghana for kunu because Ghana for my new styles. Enti anhwe Polynesian styles na eno ano mo de je mema no. Enti so kunu styles announce one. I see them in America. And it's alleged. Just alleged video no na. Enti kana video sabe. Na me bisa wo say ebi wo ho fa kola ne ba se o metina me nche me na ko school na me bisa say ni pe yo ko fa ne betina wo nche say o mebo afia de yo o mehwe wo fie ma o go ba ko adwuma na o mebo anua waduane ne ne keka ho ana se ne masidi mpo o bebo a na sa ni pe yo a wo bebo afia de yo eye se wo bebo afia de yo be san na ko school no go school na time me no benya no watini aboa wo fia de yo ase maid na wo fa ne bae oh mami se nsako ana ni pa ku jale wo nya mami wa ka boy school ana be de ko ni ba ko o su benya access to education it's a good thing say wo fa apaladi it's still a child abuse so fa apalana mama apalana go school you are abusing the child's rights so what you say it said you are found who betro in random so why any food sa edi and the moral aspect of it say oh yeah papa so obi your papa na edi you did any panica it's oh yeah papa no born the pana edi energy na pa no it say this akala ka say oh dey be me person go school dem mo person me sua sound jumano so na also any imagine say that is not the only thing that you have to imagine for the rest of the child's life. So what I say, a child has a whole life ahead of him or her. Into what often about now, yes, I know dream. You and the pampo they often about now dream once I don't know if it's me in a room, it's me the 7 years. So what I say, but we are necessarily and moving now, basa, and then we choose so. Can I say, Uma and Ojan show on Monsa. That should be an annual with Gianni and so show Monsa. It's a say, obey your papa, and will fear. I am sure we shall for be mentioned what people who could be now made. And then a friend is saying, oh, security guard. Yeah, I want to say, oh, show more papa. I'm not saying before that's me. The recording series of these made
nkɔla mu prepare amanfoɔ mma ne sa nneɛma no mu ɛnyɛ CCTV nti anka yɛnyɛ saa videos nyinaa is because of the treatment a wɔn nso wɔyɛ dɛ wɔn receive free bosses no ebufuo na nkɔla no so nti after that akɔla no yɛ bibi kakra da ne bufu no de sɛ ebufuo no yɛ dɛ akɔla no so sɛ wate ase nti ɛsɛ we have to be careful ɛyɛ yɛn a yɛ family mu ɛsɛ we have to be very very careful because some of you wɔn na wɔn wɔ di yɛ life obetumi akɔyɛ sɛ at any time ɔbɛgye okuru a ɛna wɔn suban bi so eti na ɔbɛyɛ wɔn ha na ɛyɛ sɛ wakɔfa obi abɛtena nkyɛn wobɛfidi na ɔte wo dan mu free ontua like ontua hwee kyerɛ sɛ biribi ayɛ free wa na wokuro no na bosomi du a wasan atua ne ka maame ebi mo keka sɛ ɛyɛ adwuma nti wokɔfa na ɛsɛ sɛ wotua ne ka bosomi bia ɛmmerɛ so no wɔ kɔ asɛ sɛ wogya ne kwan right ɛyɛ adwuma ana ne pɛdɛ ɔkɔfa na aba sɛ baabi a yɛwɔ yi adwuma yɛyi at the end of the month yɛyɛ adwuma yɛsɛbe our company at the end of the month yɛtua yɛusu light yɛtua light ka so what you say it's normal you use Wi-Fi companies be more FD omo workers no workers ni entua sas kind of but so no better say you are you are working to bring the farm back sana we so no so ba so be say so no ska bi ama into no ska but no so dey no so say baby say me phone ya your man say any baby yes say bi obi a be me enye made etuma abaye so we twem me mo bi a fa made a unu say wo ma me na wo fa made an ka first made bo ka wo be cho na certain business bi say wo ye no still ujai now who attend to your family and then this maid are helping you to attend to those business never say the embra at the end of the day it's a so I say it works like that say maid nigga say we dey ejuma this will be you e na nke ejuma no it says 6 o'clock and now come but because maid dey giant so on the 4 we boss so anti so say dey dey so we for ejuma be na ejuma bo wa enye o sika na ashro so what is and I made the crop for enye sika kese bia so no mo dey mo nti na abeti baga say o je na dua ni sika o san so aje e fe ne say light bowl no water bowl so that is these people are there to help you so they want to say anka ne kwa so na ejuma na yes sir o de uba emo obi kwotena obi nchen a wo ma ese se okona kwhwe uba na ye bie mu na ti and me can that should be can na me de baba ye last submission that be the American say the name of say me futu am one that should be what people should do especially the parents o de uba ema obi say nipa no fa no say over the year made ni made mama oni free akwala no so oni gusu endi akwala ni so oni gusu di akwala ni a ema bosses no prior cautious how to treat the child how do you say be there ma be fa ba betan it's that be over uba no ema nipa no agreement akwala ya wo de no ko kai mu say obusuem no free nti o free obusuem mu de na say da cement mi ba bo mpa metimi afrɛ wo ana face mesre say mu to phone ema me bai na phone enye phone smartphone bia say na say anya kwa mu kwa to phone na ko mu kwa abonte ese mo fere mo se bi ya na iti phone mo ma me ne number bi nya so betimi afrɛ me ba na matene ke mo hu se na ko iti parents mo yes mo hu se nyama bi enko yi a enya mo kwa fa mo ba se mo hwɛ so na abro so mo fi police phone ka edi mo ne mu kai na mo kwa fa mo ba na fe punishment se mo de ma bosses no omo so go because abuse cases ne de also our phone ko ye ku na nkola mu ndi omochi mu fa mo ni ndi omochi na aye se wa to nkola na mo ni na mu se wo japa de ti bi o pe bia na mo de yes an nkola ja me ba me last question answer na ye be sorry asem yesu yes say abufo ne be jai nkola ketua at the age of 10 years 12 years 14 years 15 years se kona kotena obi nchen na wakuma to yem na wo didi a wo me se wo ba nkotena at that age no oni mo hwe no we jana mo be stranger so nkotena na nchen all in the name of say obenya bibi kakra aba be wo afie so ade so mo so mo fa hwemba Mommy, I will not be hypocritical about this particular issue because if you are or
sikasɛm din nti ohia sɛ ohia didi wɔ fie hɔ saa ma de kitwe bi mpa bɛkɔ ɔma no kora nti sɛ ɛbɛyɛ na sɛ akora no bɛkɔ beebi na obenya beebi ada obenya aduane edi na yasanso akɔmisi education bi ada na nka mefa akora no ɛnyɛ saa na mma akɔyɛ sɛ wate ase da was a share baby life is okay somewhere, but other places it is very tough. We can't judge them so much. But the only thing we can say is what they are planning and Masana and we answer we need a bit different was an tone. Oh, financial. So I say, you're pretty much two. So I say, it's I don't know what your knuckle and yeah. A month be an answer in the course of a week or two, my friend. For me, one more to say, I send out the plan to be for your family, okay. Who will say yes, what you will do? Money is Anna, what must made it. And yes, sister, I may you better was see the way and come out to and they will foot 2 hours. And I'm say. Bebre na so ebefa emu efutuo na meme de kakra meka ne se awofo no mo no mesrɛ mo de mo ma ne ma obi akwakotena ne nkyɛn a you people should go on agreement say agreement form na mo be sign a mon sign na kyena bi asɛm bi ba anasa wo hwehwɛ oba ne mpo na wo hu na obetime de sa sa form na ye evidence akwakokyere police say na me ne nipa yi kan ya so na obefa me ba no enti wanya ama no especially Oscar so de ne be ko su wan fa na ko school o de be su eduma o ye say o so be say ni nyina wanye wow sorry we wasting me ba no the full time and na say ni we are so by or wasting half of the life emfa so bia ma so de ne kwotena ne nchen keke na no ne saa no aban etimi edi hu dwuma social yes social welfare for no di nkola ho nsem niema bi se eya na mesre se onko mo be di niema bi echi se nkola na etina nkrofo nche bebre no eya no mu hia moa o eden na aban eya fa ni nyina aban eka wadwuma ho se se wo ye eka wadwuma ho because wo na wo ma order no se monye we ya eno mo beye na se wo order ne de bia e ko one place pe a de bia the other side no we ne be ba ho so na wo no ni nyina na sei eno ene be ko eti na adwuma be gina wa ka se wo ba wa be ye hwe na se wo papa wo be ye ne wo the other side nko ano na ni nyina na ye de bone na ka akwa kata so enti mesre social welfare for any one edi nkola ho dwuma ene ayi ni nyina aban ne de mpanifo ye be sre se mo be penkrofo bia one made before to say e ko ne made before ko ne mem papa ne me nka na da ebi ko ne mem ankasa na esi e kan ne wa ha na ye mrenti ye ntimi nka bebre na ko ne mem ti esre aban en fa ne 19 tim se obi before obi ba e kotena ne nchen o make sure say ne ti obefa ne kotena ne nchen okoboa no enu ti ono so beboa akola no na ne dachi bi otimi esi baby no watimi aboni din se me kotena madam se mesi hoyi wani ma bro enu ehu hia ye papa apa enti mesre wo so a wo hwe mi wo wadwen kire se na me di kan no ja wo so wadwen kire na ye koso anhye ne ma bi se ne nkwa akopem se be du penifo ni bi enim na omo ni hudwuma ema ye papa apa midia ene akosua kokua ansa aka kwefidi apa na me sister Benis ame ena ye di dwuma die eho chiame anasa dwuma mpese mu me makram aha na me di mu besi oso ana subscribe na follow ye wo Instagram Facebook Twitter eho hia me pa na comment ma ye fefe da se ne mesan mehia